Na wohwɛ time a na wobɔ no, ahofama ɛne anigyeɛ ɛne ahoɔden a, Kwame, na ɔde wuram na ɛnɛ yi waboa ama saa adeɛ no ama manfoɔ kɔn abɛdɔ. Kwame, de bia meka asɛm wei ɛwɔ most stations sɛ wopɛ club a in recent years wama ne supporters ahu African crew a, Kwame, ɛwɔ Ghana ha ɛ Hearts of Oak. Ɛyɛ fact, wontumi ɛmfa sentiment ɛnyɛ dɛn ɛnwuram, and wowɛ records on breaking and route into them winning the Champions League in 2000, Kwame, na ɛyɛ adeɛ a, Kwame, ɛyɛ unprecedented. And for a club a ɛnɛ in the history of Ghana, ɔmo ne, Kwame, ɔmo ne the only club a ɔmo agye the proper treble o of the FA Cup, the African Champions League and also the league. And for that club na Don Bortey ɛbaa yɛ a, Kwame, obi di mu tintimman ɛbɔ maa club no ɛbɛyɛ club a ɛnɛ most of these players ɛna wɔn si aka no as a folk no saa time no, Kwame, na ebi mpo mu nsua because 2000, how many years now? 25 years. What it means is that when the current squad yɛ dɛwɔ na more than half of the squad, Kwame, ne yɛn wo wɔn so ɛyɛ bra a Don Bortey mu ɛbɔ to hɔ no ɛna nne yi saa players ɛbɛto yi a ɛnɛ mu yɛ dɛ ɔmo didi ho. Ɛnɛ yi 2004, 21 years ago, time a CAF Confederation Cup no, Kwame, yɛdi kan bɛ maiden edition ɛbaayɛ no, ɛyɛ Don Bortey ɛne ne namfo nom ɛna boayɛ Yamankwa Amereku nom, Lawrence Ɛdɛtɛtɛ nom, ɔmo na boa ma Hearts of Oak ɛgye that cup no. Nti ne yi na akonya abɛda ama wo na onya akonya na wusi akana, Kwame, sei ɛna wobɔ no a ne statement no might sound harsh, but Kwame, that's the reality, 'cause I always say this and every day sɛ Don Bortey ɛka ayɛ sɛ, Kwame, Hearts and Kɔtɔkɔ, Kwame, ɛhɔ yɛn kyerɛ ball ɛwɔ hɔ nom deɛ kyerɛ ɛwɔ ɛyɛ sɛ they will refine you to become a better version of yourself. Na mmom ɛnyɛ hɔ ɛna ɛbɛkyerɛ kwan ɛfa so ɛpass ball kɔ. Kwame, sɛ wonnim kwan ɛfa so ɛpass ball a, Hearts, Kɔtɔkɔ, Kwame, ka wonya bi ɛmmɔ, because there are a lot of players in the league outside this country. But time a scouting report ɛbaayɛ, ɔmo decide sɛ ɔmo ɛpɛ players no, Kwame, ɛyɛ mo ɛna ɛde mo ba asɛm bɛyɛ dɛ mbɛsi akan ɛfɛma the club Hearts of Oak. Eti sɛ wanya akonya na, Kwame, wusi akan a, deɛ na ɔsɛ ɔyɛ, you give in your all for the club. Bɛnne, Kwame, Hearts of Oak players no yi Benjamin Asare si nkyɛn kɔɔno ɛbaayɛ no dwuma yɛ fa no so obedidi, Kwame, kama yɛ sɛ wadi ama na yɛ dɛn aboro so mpo, because na waba yɛyɛ some of our people a ɔmo yɛ sɛnkyerɛfoɔ a na ɔmo down to aberante because ɔmo so wɔyɛ dɛn wɔnyini, ɛna nokorɛ age wise wɔnyini, but ɔbaa ɔmo folk no, Kwame, wọ́n aberante na wɔamɛda o. He came in and, Kwame, the more the more he put in the hard work, at some point in time na edu beebi Hearts foɔ na abu kɔkɔ na ɔmo nim ne mu gyidie. That's why contract ɔmo de ma aberante no, Kwame, how many years nye? Around one year ɔmo de ma no. One year. One year pɛ, because they thought sɛ aberante no ntumi yɛ dɛn ɛmmeki ɛwɔ club nim. But he came, he turned the doubters into what? Believers. Onye akonya kɔɔ the Black Stars no, Kwame, ɔkɔkɔtɔ professionals ɛwɔ hɔ nom o. Lawrence Atizigi ɔna the lower tier of Swiss football, ɔda in the highest level of football in Switzerland ɛna ɔda bɛɛ. Ɛnɛ yi Atizigi ɛwɔ hɔ nom, Jojo Wollacott ɛwɔ hɔ nom, bɛɛ Asare, because no work ethic ɛne ne mbɔde nti no ɔkɔ pm into the Black Stars technical handlers, the goalkeeping department led by Fatawu Adodam ɛhwɛ ɛmo a aberanteɛ no, Kwame, ne mmɔde ne hard work no, it is very to what start ahead of what these two what professionals. Eti ne ɔka ɔka aberanteɛ no nka me fam, I think sɛ ankoesu di a nkɔtɛ players na aka ne dɛ ɛhwɛ so na nka ɔmo bɔ mbra wɔyɛ folk team no mu. Bɛn ne yi hwɛ mmeranteɛ no mmɔde mmɔ ɛwɔ team no mu ebia ne waka wan ɔpɔn ɛ afane hwɛ ɔpɔn afane efi kife sɛ ɛɛba no, Kwame, sɛ ɔkae the kind of battle as ɛbrɛ asa ɔmo san ɛka no sika no, ɔmo de 1.5 billion. Ɔmo bɛgye 2 billion old currency. King Faisal for stretch a Hearts of Oak wanted deɛ na ɔmo yɛ, Kwame. Baabi ani Gold Star stretch. Ɛɛ, Hearts of Ɔpɔn Oak afa no. Ɔpɔn afa na America. Ɔpɔn afa no. King Faisal for Alhaji Grusah stretch ba, ɔmo yɛ dɛn? Ɔmo ɛkɔtɔɔ no bae. Ɛnɛ ɔpɔn afa ne Konadu yi anam atu kura akɔ aburokyire aba. Ɛnɛ yi Konadu yi anam sɛ no ɔkɔ no ebebi na mmanfoɔ so wasa, ɛna mpa na performance ɛni soro tẹ̀rẹ̀ bi na Maguire asa ne ɛfɛn deɛ sukuu akɔpɛ deɛ Maguire ɔkɔ baayɛ no. Ɛnɛ aberɛtɛ ne mɔde mo wɔn ho sɛ club no kɔn mu ayɛ ne ho a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛfirim te nɛ Hearts of Oak ɛbɛ sɛ ɔma new contract, all because ɔyɛ dɛ ɔma ne homene so bɛn ne Kwame Ɔpɔn Afrane a ne Hearts of Oak brɛ ɔmo ɛnyɛ no. Kwame ne mo anam ɛte sɛn sɛ na nkɔyɛ no King Faisal a anka ɔgye tum sɛ Hearts ba bɛtɔn ɛdaba club. Dabi, dabi. Bɛn ne these players came in and akɔmɔ ba holiday vacation, ɔmo aba, ɔmo mɛta. Nti sɛ dɔm de ka 12 years, Kwame, for me, I think sɛ mpɔdabɔ ɔmo akɔ soro ayɛ sɛ sɛ nkɔla a ɔmo bɔ ɛwɔ futurom because, ah, Kwame, na sɛ nkɔla ɔmo bɔ futurom no, most of them, they don't have the vision sɛ they want to become professional footballer level. Ne deɛ yɛ sɛ na ne na gye bɔ hɔ no wɔyɛ dɛ ɔbɔ bi bɛn mu wo a wose bɔɔl de wɔ adwuma na kɔ wonya akonya ɛyɛ sɛ kɛnɛ ha folk a. Kwame, deɛ na aka deɛ aka yɛ dɛ the work ethic a ɛnɛ yi those play di ka bɔ odi no ɔmo yɛ ma Hearts ɛbɛyɛ Hearts of Oak. Kwame, saa ethic na kɛrɛ hia fi wo nkyɛn anka wɔbɔ Hearts of Oak. Kwame, anka wonya coach mpo o. Kwame se there are times whereby a yi coach esi nkyɛn na players na sɔrɔ sɛ Kwame yɛyi team na yɛrɛ esi hɔ nom. But these players, despite the fact, Kwame, aka sɛ ebi fi lower division bɛ, Kwame, no kura po ɛna nka ɛbɛ bɔ sɛ ɛnɛ nka wɔn sɛ for time because this club no ahu better, better, better players. Kwame, Charles Alote, Charles Taylor, Emmanuel Segofoɔ nom, Don Bote nom, Kwame, these were the players a wɔn lead the club Hearts of Oak. And na Kwame wey Emmanuel Segofoɔ a, Kwame, hwɛ aberante na ha wɔn esi akan, hwɛ wɔn work ethic even during off days. Bɛnɛ look at how the folk midfielders ɛwan mo aberante fɛ Rafael Aponsa nom ɛna ɛbɔ bɛbɔ a Rafael Aponsa. Kwame, aberante no me sɛ nka ɔyɛ somebody you put in the effort a, Kwame, talent is there. Bɛnɛ Rafael Aponsa bɔ alifo ka ɛnɛ na akoye ɛkyerɛ sɛbi basaa. Ɛnɛ sɛ ɔsɛe hwɛ, Kwame, wiase no ɛtɔ da ɛsa a wobɛtwa atoɔ no ɛdɛn ɛdi w'akyi. Ɔn sɛ tɔsɛe ɛnam ne bad work ethic otu kwan no. Ɛna affect ne nan sɛ. Kwam ɛna affect ɔn sɛ ɛtɔ down football talent in alone is not enough. Eden Hazard ɛkɔ Real Madrid nna adwene no so yɛ dɛ ɔyɛ Hazard nti on train like de no ɔyɛ no Chelsea no ewia no sɛ no. Kwam de ne esi yɛ wɔntumi amɔ na mi tie Emmanuel Adebayo interview. Ɔdze ɔkɔ Real Madrid no na ɔpɛ sɛ ɔyi impress Jose Mourinho nti na ebi a training time, Kwame, 9 o'clock a oduro bɛ 7 o'clock. Ɔdze oduro na adwene ne sɛ ɔnan dɛ Adebayo. Abantɛm Adebayo. Ɔsɛ na ɔpɛ sɛ ɔduru hɔnom 8:30. Ɔmo ka kyerɛ no sɛ training no ɛyɛ 10 a.m. nti ɔyɛ n'adwene sɛ dɛbi ɔbɛkɔ akɔduru hɔnom 8:30. Ɔduru hɔ no, ɔnim sɛ obiara ni hɔ, ana ɔkɔ bisa physio no, bisa physio no, physio si Ronaldo ɛɛsweme. Kwame, ɔso wan? Cristiano Ronaldo. Ɔbɔ player bɛn? Cristiano Ronaldo ɔsweme. Player bɛ Ronaldo mi wa ɛnɛ yi yɛpɛ player fi sɛ football baa yi ɔmɔde ɔkɔ nkan a yɛbɔ ndi ka ho. Wogye di sɛ nka aberanteɛ no sɛ nka ogye tu mu sɛ bɔɔl onim bɔ because osuo nyina na ɔmo nso onim bɔɔl bɔ ampa no ɔbɔ from the island of Madeira na ɔbɔ paa. Ofiri hɔ na ma wɔsɛ ɛkɔ Sporting Club de Lisboa no na ɔbɔ, but ɛtɔ da kɔmi de no ɔyɛ sɛ ɔmo da a ne quality ne da a kɔ no ɔyɛ skin na ɔyɛ hwɛhwɛ sɛbi eti ɔmo da no na siniki na ɔkɔ gym center hɔ na ɔbɔ nade na ɔyɛ dɛ na ɔpagya na ɔpagya so that ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛ build muscle. Ɔmo ntumi mpia ne ma ne dɛ ɛntɔ fam na he became a player that he is. But wo de mo te ɔmo mu ha mo yɛ Hearts of Oak ɛbɔ na mmaa no yɛ mo ɔsɛ afa ne ɛ ɛ kɛ ɔsɛ asibe ɔpɔ afa ne sɛ ɔsɛ akɔ ama tìmùtìmù tìmù ɛmɛ dɛdɛ na sabi mpɛduasa ɛnɛma nnieni ɛna mo yɛ no ɛwɔ ɛɛ nkamɔten so ɛnɛ yi. Mo football career no ɛna Kwame ɛdwendel no. Eti ne players akasa point in time me ne wo tena baabi kaa sɛ yɛmfrɛ mo national team no, Kwame, na wonya akonya a wonka the same thing biom. Hamza Isa, young boy, wonya chance ɛbɔ on folk last year. Ɛna ɛsɛ yɛsɛ team bi firi Qatar pɛ no. Kwame, ɔbɛkɔ ne mmom sɛ ɔkɔ ne the same attitude ani ɔne de ade folk la. Kwame mo ne dua ɔbɛsan ba back. Hwɛ Ismail Ado na ofiri fa ne Auroras. Ismail Ado efi Auroras ɛba folk team no mu a ɔbɛnya chance no deɛ na ɔyɛ ɛ just one season pɛ, he won the Goal King back to back to back. Ɔgye to an three times in a row a aberanteɛ no ɛma ehu sɛ ɔno no ɛyɛ ahoahoa, ɛyɛ akonya na onya sɛ osɛ kama dan halefo bɔ okuo no bɛn. Nne look at Hamza Yisa wura ɛyi o, player yɛ ofiri ɛyi Nations ɛkɔ yi, Asama Boateng, anka player a wowɔ Nations, Kwame, Nations team, Kwame, wɔn fa kyɛn wɔn ni pedigree in Ghana football no, wanya akonya to play for the second most successful club in the history of Ghana football na wɔyɛ akonya esi aka ma wɔn a ɛnɛ yi ɛyɛ sɛbi agodie ɛna wodi all club nim because you put thought sɛ wodura fo kɔ wa arrive nna kyɛ sɛ ɛka ana domo tɛ ɛka nkɔla asɛm no kɔ akɔla sɛ akɔla. Kwame, woma no brodo a n'adwene no sɛ ne wiase nyinaa aba na wie wɔwie no wɔko no na mu obi a ɔwɔ vision a football yɛ n'adwuma no. Football, Kwame, dema football a ɛyɛ football a ɛyɛ work ethic, what you put in, and also, Kwame, bio nso no ɛyɛ what you take in. But in the players ne sɛ kama folk no onim hwɛ, there are times that wobɛkɔ Indomie seller hɔ kwan bɛ 11 p.m., wobɛduru hɔnom no na ɛfɛ ne sɛ players no ɛto hɔ ɛtɔ Indomie. A player a wonim sɛ one rest ɛyɛ part of the game, wonyɛ sɛ wobɛ rest to recover for the next day's job because wɔ adwuma no, Kwame, hwɛ, ɛyɛ ɔmo web sɛ wopɛ adwuma a, Kwame, life span ɛsɔ paa. Football ka wo bi fani sɛ wo make you there at age 15 years kwampo a wɔbɔ aboro so kɔ ɛ 40 years, how many years nye 25 years. Ɛnɛ so obi ɛtɔn ana obi ɛdɔn magazine a obi tuma efi ne nkɔ abirem te so ɔbɛyɛ dɛ nyanko bɛto ne san dɛ afɛ no. Ɛnɛ adwuma yɛ, Kwame, yɛn ni manfo wɔ 70 years ɔmo sɛ yɛn nsɛtwerɛ adwuma no bɛ football. Kwame, ɔmmɔ ntra 40 ɛgo 50 years da 50 years ne sɛ ebi akɔtena akyire na yɛdum na ebi a Sunday special na ɔbɛrɛ ɔbɛbɔ ana Monday special ɔbɛbɔ. Nti for ɛ the first ɛ career ɛ too short no, Kwame, yɛn to na se you put in the effort. Bɛnɛ alpha players no, Kwame, you don't see anything a ɛkyerɛ sɛ these players are working behind the scene because there are some things bi wɔ, Kwame, say coach Abubakar Watara, Kwame, onti mɛkyerɛ wo sɛ wɔdu 18 yard box in, Kwame, fa ball to net, ɔna mɛkyerɛ how to put the ball at the back of the net. A player of your caliber na mmom ɔmo egyina onim wɔ, Kwame, seven periods asɛ 7 periods a ɔmo na ɔmo mpɛ na edi nkɔmɔ na ɔmo ɛwadere wadere saa etu sɛde ehu player bɛka sɛ ready wayɛ na adwene sɛ, Kwame, wɔgye club na si hɔ nom. Ɛnɛ time a last season na kɔkɔ team ɛnkɔ yie no na wɔn sɛ blame mo ɛyɛ ɔmo nim sɛ ɔmo yɛ dɛ, Kwame, anything bia they will put in their blood and sweat for the club. But the house for outfield players no, oyi asar esi nkyɛn a almost all of them, Kevin Osasi bi na wɔka sɛ ebi ɔno mpo no he want to do, but aberante mistakes no tɔ da ɛdɔɔso dodo. But the rest of them, Kwame, you don't see anything from them. Ɔmo nya two or three good games na sɛ yɛhyɛ ase yɛbɔ wɔn ba so a, Kwame, ɔmo ne sɛ ɔmo aduru na afei ɛno ano na afei ato wɔn ne, Kwame, sɛbi mpedua sɛ nkɔtena park no so ne ntwa wadewade na afei bɔ ohun ɛna ɔmo ɛbɔ. Ɛne nka club Hearts of Oak, Kwame, this season ɛnɛ wɛ match ɔmo abɔ ne goals ɔmo tuma hyɛ ɛte sɛ ɛ club a, Kwame, all pre relegation ne record ɛna ekuru ɔmo no ɔmo ɛda park no so bi. Kwame, you do see a serious thing ɛna ɛna ha mi no, Kwame, football three things ɛna wɔm ɛyɛ win, draw ɛna defeat. But Kwame, wonim sɛ there are times bi a ɔmo a wotumi lose game ne wo sɛ ah, wei de wa de wa force so, and that's what supporters want. They always want to see the effort from the what, the players. But woyɛ obi sɛ Dombo te, Kwame, na ɔte nkyɛn na we players na wo sɛ ah na Kwame wei dabi wonya konya, Kwame, nka players wei no woyɛ ɔmu nyinaa yɛrɛ afi team no. Ɛkama yɛ saa sɛ ɔmo nim club na ɔmo yɛ dɛ ɔmo ɛɛbɔ no. No, mate. Eti Don Bortey kan de, Kwame, mɛsi wɔ waka nie 12 years n de, Kwame, football na de ama ɔmo no, ɔmo bɔ 7 periods, nkɔla a ɔmo di agorɔ ɛwɔ anwea mu, ɔmo bɔ bɔɔl a ɔmo nim deɛ ɔmo de bɔɔl ne de ɛyɛ. Meda ase, Madiba. Ɛno no, Kofi. Eugene. Mame ntie.